so eya be fontintan kese na omo apa hontoma mampani dada kanema mampani dada His Excellency John Dramani Mahama akasa ewa sansam no ye di munsem ebebro sanso na asante mantem ukopie owo esai okun ede asi efin so ema asamle die efin ho akere ne pa ema efin se baabi a ope ede ne nkuku ene ne nkaka akwakobo enya asem ketwa zoom la yo adwumako no akọ asante mantem no moa ema omokun etiafi emunsem so ye de bebro abushan sembi ka wenum ho ena yesi ho konya ye de ba beso no se anopa no nsia akankase ewo Hytvgh so na empenise okoto se bodom osi apata so na enye ne pemu na emom obi na ama ne so edna kosu obi na no pei onam kaso na ne mpota mu ba bia na go nso ba bi ne fo awro tintin be sese ni mo obi sei ozi za na ante na ko ne left right twini munya se presby fo him na that as anajo no wa na obeti ko gina de de chanka abeti sam obi apia no anajo ne anopei no wana ubegina eden ye chi a obeti sam na hu say news no ko yi pa no omo apia yan no pay Yorke state say ensase nko dia ene da wani fa be chirme sanse abinidia na once as tomu no say omadawro ma omoyi ede afiri ho Adams boutique omonso na maya tade ahyema say ye ho ayefepa yetimi de abegina wabobo anu a wonso ehwe kase ne bi na wonso wani agi hu 0243 708 485 0243 708 485 omo ena asoyas se ope Adams boutique o ana se ope ansase so de anyina no ahomatrofo ne ba ko 0243 708 485 Sarabov Hotel ngwanwaso a abepim abefo kwan so kra ewo kaso anyanya no contempo no so sanyo mu a nanka ba bia ye gi ahoho nanka ye nimguase na akwa ebu achibidi nanso omo adawro menti sese niam nyina akoye di amaya ye gi ahoho e de omo akwa akotu hotel ye nsuro kra ebi wo akoni asan akoye bukata mpanso so dendende so nkuru so ayeso ma obepim o Sarabov Hotel dia bibia eda na kwa mu environment ne so efepa 0242 22 22 92 0242 22 22 92 enyuma kwa ya dawroma ena omo apian ya no pay ema ye de kase ne ba besom akenkanfo anopay eye me His Excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino the Archim President ye twa ahutaw ye ba ensem ni nkire mu se de tie ni ye bebro abusha ya mu akwa ba safe na do afidie na to ha wonne na mabefo ntentan kese ni ma Facebook ani YouTube eno abepie so a ya mu akwa ba onyera akwan onfom ba bia aha Hytvgh na yetimi abepie mu ofon so ni TV so ne ba bia na hwe yin dia asda kese no ankreben ono na ede etu enenam abefo ntentan kese nsa no afi yenhye ensem no ase yenhye ase a tertiary education institution network you trying to say 10 up app nwanwaso a NDC amanyoko no na akwakofa ba pa hontoma na ne dwumadie nyina ne se ebeboa ema ya tworo NDC mabunu nyina edin de akọ abefo ntinta kase no so se ne wo baabi a wo bia no opeso otonkra de ma empanifo anya afi na wo befuka every baabi a wo se digitalization eno na yewo mu ntie digitize ye ho tise omo aboagboa ne nyina no de afa abefo kwantempo no so asa wo pe bibia enchiremu bibia fa NDC amanyoko no ho opeso ne mpanifo bi dinkita ho a ukọ na wakọ unya download app na wakọ akọ de wu pese uye bia no watimi aye na wobra ye pa dwumadi ehuntuma ewo UPS no na Ghana mampani dada His Excellency John Dramani Mahama ekase sesei ya hwehwe Ghana mampani abedi akire His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ya hwehwe na ye hunu ade ntia sede oka asem ri bi etwam obeka asem
wachi dollar no e de safo no kura kwa kogu IGP botom enti se dollar no benya kwan apie no ani sidi ne ade aba besi ani de be den pa e de ama dollar nsese ba bia dollar ne hye no ya grip no na no na sese efofia atwata hu ya ne se dollar ya pie safo no so da so hye IGP botom dollar na pie ne na monten so a ohun sidi ne wo kwan chan ya no so ne mu twitwa ne so bono hwefom bono ya twene popra seke de bodamfo twene abo so ede ne nam ama sese a ba bia dollar ne sidi ne nam no a sefem pa ma omanfo eho kire omo papa ena Ghana man pani dada JDM ekasem ba bia Dr. Baumia hye bia no ompie mra we de obesere ohwehwe IGP Yewura Akufu George Dampare ohwe no se safane hye ne botom a wonyimra ni yenko bie ba bia Dr. Baumia ewo bia yenko bie ni enyini mpie na omechi dollar na maye sanse ba bia dollar ndi sidi ni nam no eni anyan pa Ghana Mampeni Dada John Dramani Mahama eno desa ensemi etudwa wo bra omo dan omo app no edi ye to aso na ye kọ akopiem aban de nansa esi ho ena cabinet en wona one won kọ na ekra na edwendwen oman ne ho na aban besi gina ye bia one omo dwen ho ansa na ode nhihye bi aba begu akwamu ede ama oman na ye nyina ye disuo no womo ne womo edwen ho no broni frɛ se cabinet nansa odisi ho ekoko ye nhyiamudie na wo nhyiamudie ewo wo mu nhyiamudie no mu na ebeto odwa de ye de atete bie na Yewura Akwadwo Oponkroma information minister no kra ya na ono so osan ye mrahye bedwani edema adehye a ewo ofo ase ayerebi ede aba beto dwa se aban adwen ho cabinet adwen ho se aban niema nyumako ahodo be se dunsia bi a ode baaye ebi ti se free SHS one district one factory one village one dam ene eniema planting for food and jobs ene niema ahodo anka ye bebre aban de baaye no sese omo ba behwem oba be sakra mu de ebo oman ne fom na ema oman ne ebo ka no ombe toto niema nyina kpan se de be ya de ewo mu ananka eha adwen na emma oman no esika semtimi nyina brane no omatimi asakra mu na bibibia etimi akofan ede ama oman na ama oman no etimi agina ne naso ne nimpuntuo ye to aso na ye kọ akopiem awo mampani atenaye na wo abefo ntintan kase no so trader na mampani atenaye o twete se ese 11 no ade a ohun se abeye nchi no asew pa ewo oman mu na Ghana fo pi na akasafa ho enkanka ene domkuma ewo mrahye bedwafie NBC fo no o ma kasafa ho pi na akwa etwema mentwe na se opesa onkyire mu kakra ama Ghana fo ehunu de djuma pote pa ye di 11 no eto bagaya am atabagare dam no de omode ebabe na enie 11 djuma die no omo ba betibi ede ase enwuma ko ahoduo mu na aboa ema enwuma etimi afa ne ntoma pefra wona eye won kasa enwuma nkronkra die no ena afenso emabunu ye de bi ba beso emabunu ase aboa ema mudwumadie ahoduo nyina etimi akodani we nyina ye ensem a efiri mampani na kache a ye twete ede ba enra de ya ye to aso abusianfo ne ye kwa kopiem ewo asante mantemu na ansa na no ye kai wo se ye nkase eyi wona aso yasene eye Yorke estate any Hytvgh ye twe ehutaw ye ba ye de nsam ne nkai ye ebeto aso
abusua mu akwa basafe ana wadwane enya ahaye Hytvgh anopa lonsia kase na ogusu a ohwe na yeto akase bono so yeto aso ane ekọ akwa akowie ewo Asante Mantemu na Asante Mantemu empanimfo yewura otumfo osai tutu a otoso mienu ene empanimfo a eka ne ho abodwadata esai okun kase pa ede asi efinso behwa na nsan ade a Ghana ya haw kase pa ene se efin emre oman Ghana obia no munsu a no de ato ba bia opɛ obia didi a kwabena ne timi pra ne fie wie no wasesa border no de akwa kogu katem wie o se aban na bɛyɛ se wan fa fia to for me bɛ de na zoom na yɔfo anya adwuma ɛsesa asɛm wo nyina ya de emu akra na wobra osai okun edisi efin so se ye boa ama Asante Mantemu efin a wo ba bia no ase atu zoom na yɔfo te ya penom si oh we de ya de pa sa okun we omoboa ebeyi enti omonso ekeka mo ho ede cars mako bese dumiensa ene de ekodam Asante Mantemu se omonye no mofamwa wobra omotu efin ase no wobodwa epa asen a wode sesa border yi eho entoma na edwabo na ase no empanifo bia wode wonani monyam ekota adwumadie na chi ema ekọ fan Asante hene oti brewi krawi na oti kokoso asika dwakofi so na otie osinsuo mu ansa na oham bema yeboni dia yekohan yantuma mu ansa nya boye mu ase ede amano otumfuo osei tutu a otoso mienu kin Solomon ede nanim onyam ekota adwumadie no ati sanso na Asante Mantemu regional minister yewura Simon Osei Mensan na Penny ono na eda Jospon group of companies no ano Dr. Joseph Sian Japan empanimfo bi ene MCs ahodo aban krache empanimfo ni bi eka ho omode omani monyam ekota adwumadie na chi ma ye pa okas dumiensen eho ntoma ye de ba bekon etia efin ewo Asante Mantemu na Asante Mantemu so etimi atse nwan na eniema pa eho no enso etimi apie ewie ekwan bia ekwan tintin bia ne ekowie ewo aboboa no okwan so wate se den fie kwan wate se den nara obi nso de ewo wode no achi na ensam ahodo ayeboa no de besom se anopa no nsia kase ewo Hytvgh so no aha ena ebrebe makwan ma ye dinyi nyina ede asiase da kase enkoma Yorke estate omo ena eso yasene Adom's boutique ekura yemubi ena afen so Sarabo hotel enyuma komiensa ejoba ne hunu kronkron ena eso yasene ema ye de kase ne eba besom wo na ye sori su se mentia the triple action ebetena si de morning show Yorke morning papa no interviews ahodo di mu ohye ena ede ebeba aba besom wo ntitame tuku enso flu TV no ho kopem se nonkono ebebo de tena haya ye woni ama papi a ye de ba besom wo ene de okenkafo anopai eyemme His Excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino di achim president de kase ne ebesom wo yakra